nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamunyi Nachi Anopay. A brown song see de SOMPA Kasebo Esomo. Na Kasebo free SOMPA 106.5 FM Accra no. And nam your headquarters wokumase. SOMPA 93.1 FM. Adam Fopa Radio Paris, France. Doma FM Doma Hinkro 100.7. Enkranza Mensonum SOMPA 90.7. Techimai SOMPA 106.1 FM. Sunyane SOMPA 98.9. Kingdom 106.1 FM Mankasim. Kanesh Urban Radio Kaneshi Market or Mapiti Mwadishi na Afebi decoder so baby radio no SOMPA FM. Your Facebook page SOMPA Accra 106.5 alive. SOMPA Accra 106.5 live. Kohosisia ne like na share ma afofro entie kasebo ehun emu sham ne sanye authentic news ene authentic news papa pa na afofie day na won so atimi enya ho faso ya YouTube no nso SOMPA FM live ya website ni ya www.sompaonline.com nana kojejesi company limited e ko ba simpri mu be maba na no pa no nsia kasebo bre ena so wutie de free SOMPA Accra no eno achi Leicester Ghana Limited waton adansi ho niam ahyase ekwa wiye no nso ekuraye mu ena 21st clinic a omo sciatica expert no nso wo mugusua ebo ye chidom ensem a ye de esomo anopai de di makotere no ebini adehia wonom ewo kunsu ena afemankran so wo motutu sere wo mo ma hye bedwani sei enwumedie bi a wode ne nsa ehyase ewo mpotam ho wagya atoho no ene die mu ada onsan so meye ma wo mo wode de sredia tudwase se ye bom na hye bedwafo ho akonta enye se bia ye hu omo wo TV so ne yete omo nka wo radio so no ene de bebu omo ho akonta na mom yenkohye wo mu nnwuma fi se wo nnwuma ene di ho adanse atorenchemo boafo mekire nadmo adwumako wanmo wo wasa amanfi mesininim wamo toto sra samra boy adehye nsuo yirifa wonom se womo srada epachewo baabi a yede ama womo no womo ntena nkopem bra wano ebe spray empotem ho awie Honorable Haruna Idrusu soafo wo hye ngomesua so na sema wodi atodwa ne se enya de ebema ho kwan ama ani a etira ni nton eni suban fi apagya ne ho ewo mai sukunto so ne ye fa secondary school no emu Oti Regional Coordinating Council no e de krata ba wani wuchire mu se afe ba akunim no wo mkohia mu ewo se yenye ayie afe social gatherings ewo enkwanta wanu de hye eto so afe yayiri mu dankran eno achi no na Food and Drugs Authority e de kokobo amagana fo se ensuo ne toye no efa enuane ene niema bebre na san niema no ane titru nuane na ensuo etwifa aso no menka se manya ade afo ntime baba bedi se wodwene wo mpomden ho fi se ebetimi abase ensuo no kwa enuane ne mu no ama enuane ne bia se ase wodi a ebetimi aha wo mpomden yebekọ obi maiso na China memo ene yebekọ mpanifo de abetu dwase pilot bi edi ni plane wode akwa crash abrosan tintin bi wanu ane personal reason binti ensam no yede mu nchiremu ena manope ensem pi kan we num ho ene yede somo se na fofie dai efri SOMPA 106.5 FM Accra ya tena yekese a enwo dome Watermelon Street I ben Rising Sun School no yene yede kasebo yi esomo no pai eyemme die nyame ahira no AKOSUA ABOAGYE wobetimi so afrem AKOSUA nhira menne medoba abena badu adepa kofi Abusia Africa ya ho na yefa ensem no ensomo na Facebook no ya dem live na wako Facebook no so ni diemu bia ya aba no eda ye de search ne ma na search bar no wabo e de ahyem SOMPA Accra 106.5 live na wa join ne ye hye ensem no ase ye kopie mu ewo atoye emantamu wasa amanfi mensininim opani kwankyerefo a wono oda nadmu atorenchem aboafo adwumako no ano ewo ho eye owura Christopher Beville wode atodwa sei kopie mu osamra boy a ye nyina ye nimsam ensuo ni yiri ya ma ekato ne bro na nkakuro ni nyina afa na fa bese na watwe bese mienu ne de adaje ni posokora wanem so de omde kanu kodo ena de nanam so rescue adehia na sisi de nyankopon adom mansuo no ahyase a etwe
na wɔnom toto srada owura Christopher Bevel same wamo atutu afiri wamo fie mu bia ya nsuo no ekoye nyina no yama bi baabi ya agya wonom dodo wo kakra emo nsan so emma wonom achi animanim ya nemom won pese wamo fu megeti eye empotam afiefie mu na afei mantam ye spray ho na ebi amoa wamo wa bi eniema bi a woba emmoa wo health no na emma wapomuden enkoso no eno so wonom atimi di enuro etuase enti no watoto sere adehye ne se emo biada entuma mpamirika esesa ne nkuku ne kaka emfiri biaya wo ensan so ma biaya no wote ensuo no etu no ne semo a wane ensamtrofo edi tu dwa no ebi eni sade owura Christopher Bevel no ekyerechiremu no wo kyerechiremu ese womo asabio ensuo no efa womo epa no won betumi aka asisu dua ese adehye be se 1900 apem ene ahankono ena apem ene ahankono ena ensuo no afa wonom asabre akwaye arehosampa ewo honom a enye asemkuma kra ni nyina mu no adan be se wa 100 ene no so wo kire mu se abubu condemn to grabu ya akwaye arehosam a wonom ye hohwea enye ye nsam eni. The flood has reduced, but for the building you need to do spraying to prevent diseases. Now you have about 100 buildings that has totally collapsed and about 20 which is partially collapsed. And for the population which were affected by the flood is about 1,900 for now. Openi okesa yeyi ayopeni kwanchafo a wopiemo e wonadmo adwumako wonmo mo wasa amanfi mesini no mu a wono etua womo ano owura Christopher Bevel ene odi atuja nti samra boye de sabre nsuo no atwe kakra emo bia empre ne ho emetena kopembra won be spray ekronim ewie meka wo SOMPA kase bo no wasugu so wotie fi SOMPA 106.5 FM akra nana kojejesi company limited ekoba sempre mu be maba woton adansi ho niema ena eno achi 21st clinic ye sciatica expert ankasa na ye ayaresabia na Leicester Ghana limited omoton ya toothpaste ene ne brush no ena ebo ye chidom amiede na anopa no nsia kase boyi asommo ena fofie dan ewo Ghana na ye tonso na no dwada ene nsuo chifa ne titiru Greater Accra ha na sade nsuo yi mene adan ene kansa kase ne yajapade ene warehouses ne mamu nuane echifa edwaso na nyasam ketu nipa kora fam ahwe wo nkwa no yeguso a ye kenkan ye nwuye ene japade a asaye nsu yebu ho akonta enya CPC ta na no na Food and Drugs Authority ede kokobo abra Ghana for say ye wo baabi wo ho a ensuo ne chifa enuane so sa enuane no se wodi a ebetimi aha wo mpom den eti se bia baabi a won na ye warehouse anase enuane bi na wo ton ena ensuo ne be chifa so amenka se ensuo na gya nti matam na medi nsuo awohoro ho nti mesa bedi maduane wo se ehu pa nti omo de kokobo ebo Ghana fo nyina se na fofie da Ghana fo dodo na hyehye dem a mo nyina mo de mo fidi ato SOMPA 106.5 FM akra na mo tie no monye ahweye Wamu chemse ensuo tosa enam sa dodo na eye ensufi ebi nam gatam ebi ne nam miamia ensam fata street mu na omaba be chia fa ye japade ne yenuane so no enuane na aye contaminated asai apro efi se eba e de chemicals bi any waste bi ne niam bi e fa ne microorganism a won fa wani enhu gise bi e wukuta microscope no wahwe ene wahu no na achi e de afa nuane no so etimenka se ensuo na wie matamemo no a wohoro ho ntimadi eyi ntoso no matamo a mapepa ho ameba be fama ade ensuo na chia faso no nko ade saa moa wa nketenkete ne bia kwakwa wurawura mu a ebetimi di ohaw ene abenedi aba eti Food and Drugs Authority e de afutuo ne akwankyere magana fo nyina se wo bia ma nani na wasa aboa wo ensuo na eto ene ba bia wotie no ba bia woto nuane a woto ma nkrofo wodwom se ensuo ne be chifa so ensuo fi etra bia ejanan sebie ne ma basabasa ene gatamu ne wansena wurawura mu a be wurawura mu na asa beton e de ma nkrofo dia na wo ya yebone ena wo so wo warehouse no nsuo twifa so a me ena eye nuane a eno nso eni kwansa wo hye na woton ede ma omamfo dodo no a nsuo na etua faso nti no ede yare bi ena abam ti weni kokobo omodi ama Ghana fo se yenyina yema ye nina ho se aboa wo One some from no kratai every oti regional coordinating council no one ena ede kratai pejam na wamu ya saponyina NSA regional security council ye twa wontia efa one resec no afeba kunimo no 11th December 2025 no panifo ekwohia akwadwendwene de ekwoso ewon kwanta ho
ya nam so ema etumpan entumi anda na agya wonum kwahia ya wo mo nyina adwen ko benkro mu se wo mo pesanka wo mo de tabo eto eye ayie so adwumadie bia eye social gathering se yenhia kutuni enye ensore nka yenko convention ene ade bia wa wonim se ebe ede dom ebe hia no enkwamfa tabo ento so na so ni nyina mu no na kwaye se wo ma hyeda anyi mu dan kranti ya no mo hia ewo mu ana de esi won kwanta enam so ame ade so kura to so ebra wan mu beda ene de keka ho no esan so ekenya ni mu bio no se sei empanimfo sei de resakefo ko hia ya wo mpanimfo adwene ho ni sesei ni de omo be yiri mu dan kran se de be ya obi abetumi edi so wanu mu kirem se eyeyo eka ho traditional right afei wo mo a wo mo hia ensori dwumadie na afei ebia mo akasa mabunu mu pese mu hia na mu ye bibi kakra ni nyina no ntumi nye ade bia di nipa miensa mienu na edu ebe hia no wanum ede so no atoso kakra empani se we ni de ebere bia na ho sesei se bia efiti sabre we ekodu sabre we kopembra wonmo abehu se enkwanta bibia ekoso yie no na wonum asanso ene yen abedi hu nkomoso mu yie afiri so a empanimfo se wo aye bechew asesa mra yi ubeburu so waso beye hye kratai opani anensa ehya se yunonyafo John Kojo Japan wono ena ya regional minister ewo oti emantam no meka wo se SOMPA kase bona wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra ubetumi so ahye ewe Facebook no eye SOMPA Accra 106.5 alive SOMPA Accra 106.5 alive ubetumi like no share na afoforo nso ehune eko na de wo mu nso yekọ ye YouTube no so a eye SOMPA FM live and a YouTube no so benya ye ewo ho Honorable Haruna Idrusu awo yoso afọ wo hye ngomasua so de atudwa se ha dwene se bia wo behu video bi na ye se we de akọ viral ewo social media na se video na trafa ba bia na wo behu adesua ni bia wo secondary school wache sekan ana wache tuo so de bedi bone wo se nye wei ene ye detete ye ma ewo secondary school sakodo eba ne se ne ye te ne se ye no ane se na amene afọ na ye kọ hata na sa wo de ye kwakọ yie sa akoda wo ba secondary school se ye metete ne utime che sekan se sa wo ye woro fa me de be wo wo ya mekutatuo mebo tuo ahene ha na indiscipline na say ni etire ni nton no ba bia kwakoduru no aban tina wonya hwehan e ma se bio sansemfo no enkoso e wo Ghana secondary schools ahodo anase sukuntoa so a enkwada no ekomu ekopa adesua na wo sambo amane se e ba ngomesua ne enkwada ntete a nipa ba ko ne sentimi nkata nyame ni na dua kroso ntimi nya kwaye ye nyina ya sede abatan ne ahwefo agya ne oba ene won konkron sede wo mo kabo mu di dwuma bo wiase no saa na etie Trinity no ebi koso eye obatan no anasa abantan no amowo nkwada no ena no achi no nso no akyerɛkyerɛfo na ɛka ho no ena aban eti sɛ de Trinity na ɛte wɔ soro no saa na asase so Trinity no ɛte nyame agya nyame oba ne nyame nkonkron wɔ mo na edi dwuma wɔ asase so na bonsam so ta akyire hɔ ena nwomasuo mu nso de ɛyɛ aban no ahyɛfoɔ ena afi so akyerɛkyerɛfo mo so Trinity nipa miɛnsa ena bonsam ta akyire hɔ nemom wɔ mo ma ho kwan ɛma suban fi no suban bɔne bonsam suban bia ɛntrɛtrɛ wɔ secondary school nto wɔbɛsrɛ sɛ abatan ne ahyɛfoɔ no yɛ ɔma famu deɛ na akyerɛkyerɛfoɔ so wɔ di wɔn na esi fam no na aban so ɛma n'ani abere sɛ obi ɔbɛyɛ sɛ bia mmra ɛne ne bedi. It has gone Ghanaian. Why is he a Ghanaian student wield a gun weapon in a secondary school? That cannot be the training of a Ghanaian child. Parenting and socialization is a shared responsibility of father and the teacher. Government is committed to dealing with the indiscipline. Mr. Speaker, when I arrived, I drew the attention of the majority leader in the whip that sometimes next week I'll come and make a statement on the growing indiscipline and steps that government is taking to arrest it. We will have a national conference in Sunyani before the end of July, where we intend to invite the church, the Muslim community, teachers, educationists to come. Mr. Speaker, at Pempe College, the school boys decided to help them with a CCTV camera. I've seen the students go and pull it down because they don't want to be recorded. It's indiscipline. That's unacceptable. And the heaviest sanctions should be meted out to them by the Ghana Education Service.
enti ɔman no ngomasua akache no Ghana Education Service no behwe na se ye hu sa akwada bi se bi wodi nsemfo ene ye training ton ne tetre ma ye tententen asen na no a na ya hwe na asotwe sefa tenten nyame ya domo a July busumi ya yesimu yi omo hwe se omo nyina bekwa kohia e wosunyane na edu hon so de ye sompa sunyane wo betintim e de abre ye na nsore any Muslim communities ni akyerkyerefo ene omo twaka wo ngomasua mu no omo akwakotena se so adwene e de afa ho meka wo se sompa kasebo na wuti afri SOMPA 106.5 FM Accra Nana Jesse Company Limited ni adansi ho niema papa nie eko ba simpri mu be ma ba wose ena fofie dai project na wo kan sa wo chance no office complex na wo si wusie no na wo dan na wo si wusie no yem musa wo se 2026 yi aduro he enka wo do ho bo dondo anka dondon esao eko ba simpri mu be ma ba nie adansi ho niema papa nie eti na do papa you plywood papa building wires nie cement nie iron rods nie roofing sheets nie ni nyina bi wo ho de de chance ye ko wie no ekoyi ankasa na de wo mu kura akono ne se ebi a wo ne first generation a wo baba be sidan o ma me no papa wo bi ansi bi wo na bi ansi bi eti obi anim kwa fa so sidan bra ne ntufo wate ya fa ne free consultation ye betu fo se edan no foundation ni se ne ye no abo dodo a wo hia nie anwea dodo a wo hia nie cement dodo a wo hia nie blocks dodo a wo hia nie wo di design ne be kire wo mo a o be kire wo ni nyina wo be hu eka dodo a wo be bokopim so obesidan na wie edu mo se wo boss no so o be kire wo eti wa wonnim se dan na wo ba be sie ne sika wo hia nie eti nya fe na wo be chance ye be dum fimfin ne wanwie ti se de Yesu Kristo kan ye ne se wan na be si na won transi mu hu akonta eti bra na ekwo ba simpri mu a na be hu akonta se be ya wo hye project na wo be si awie nipa bebre wo mo mplane wo mo yade no ane se wo mo de atenka e na ye ntweduru mfimfia no wo mo aka bra na ekwo ba simpri mu se wo nka wo be boawo na wotimi akoye free consultation and a free delivery and ye de adwuma wo betimi afre no 02043 55040 02043 55040 na anopeya wo fi a wo hye dem ma wutie so mpaka se bo fi wo se mame ade mame he wo sen eji wa wo sen a wo disiri eji woni je ho Yas toothpaste in the brush and a bede ma wo se bia betimi ase jeja ho te sa akosua goabo don se me sen fe pa yas whitening no anopeya me the whitening ni chi so enna abakay so am adepa wa mama so ate so no so yusu hairbar no so ate ase na BITMISE so no so yusu total care no enti saa na ye de fie ha ye no Yas toothpaste and the brush and ye de edidwuma ne brush ne nya brush no a ne bristles no eno ne de etuetue mu no ase ne nwi no na etutu ase oba ne ti ho etutu enti saa anase obi ha wo hu ne wo hu obi brush ya aise wo ma aye de awa ade ama na tai ase wo ma ne anu aba bai Debbie yempe brushes our brush they say you straight make come for Yas toothbrush amount enti Leicester Ghana Limited Yas toothpaste and the brush no eno an ye di djuma say wo won kran ha frɛ na o shop no say obetimi aka chem say wo provision shops a wo tonton niam na woni Yas de say ne wo kra market no won tiase o 050 161 9588 050 161 9588 and a Kumasi 050 1390338 and 050 1390338 for almost a year na etu biton Yas toothpaste and a brush and one ye kromwa ye di edijuma anadwo mi busa so wotimi da ye die ana wo ye omo a omo da na ase bibi e twe omo e wo mo to ase e kom de wo ye omo a omo nante na omo ya chia wo ye omo a omo tena se na omo to ase ye omo ya na wona san yare ne ye frɛ ne sciatica omo a omo timi sa ne ye frɛ omo 21st clinic yarasabia yare bi omutimi de sa nemom Ghana ha ne Ghana fo omo abrochire de omu dinim wo mo pa no sciatica frɛ sɛ omo bi wo mo kwan fa so to ase obetu te sɛ de yakoso agutu homo ne no enti bomode a sɛ 21st clinic no sciatica originator pace setter sciatica commandant and researcher ene de ye adwuma kyɛ sɛ omo bi wo mu ankasa we ye 21st clinic sɛ wo won kran ha Tantra Hill runabout. Eho ene wo so fi achimota mo na eba. Wona manimu ha asa wo fro be pa Tantra Hill runabout ho no. Won sani fa so eho na 21st clinic ewo. Sciatica no ama wo to. Wo tena se na etutu wo no bra na wo mo nsama wo ene de na ya fofie de krom be ya adwuma. Eti ya no waba. Ena wo fi amasama na eba nso a ye wo nsabonkum so. Ebi wo tema
Kasua Kumasi Sunyane Techimai, Enkranza Takura de Brekum Goson or Boise. Fred 21st Clinic, Ewo 0540 311311 0540 311311. 21st Clinic still. Wamu ye sciatica expert ya humisu ye ba. And Sembia and Penny4 Eddie Atuja. Any amononin samono yedini nyina betwa so de SOMPA 106.5 FM Accra ye kasebwa ye de somuno emu. TV Emma Akitiapa. Ebusia yada se so amayada ye ho abaye kwasante emantamu na ahafo no south west cross ni bedwanem eho ene yede woko adehia wonom wokunsu na afi mankranso ebabunu a wonom wom taya pipe a womo kiremu se womo ye mema no na wonom ewo football pitch bi wo honom agya womo ekwaso training kakra se jadachi bi Black Stars ye befre wonom amomanya bi aboa afa wamumra shebedwani eba ise opese wo ye edema wonom wamra shebedwani ni ononyafo Elvis ose mesadapa afa wade ne nsa beka biribi wade ama contrage ne omo hyase ye so adwuma kakra watupia fagan wanum hwehwe ne wamu hu no sese ni de omo se enya kura ma rush na take place wo park ne so ma wontimi fa park ne nya hwe wamu nya bia ye bia enko ye training we wanum kiremu sei wama dia da hono no omutimi isu nkakra nkra ana modem nsabe kan se wo maya dia asade na tie mo maya ne sanfa mo wo mo wonam ene yensem trofo akasa binizo wusu wansa na odensemi ebae emabununu ekire wanum nsemu sadia na wanum adwa live pa na wo hwe Facebook no so asadia park na aye no ebusia asefem na wamuni yansem twani ebinizo wusu ansa etwetwe nkomo no wamo sei sadia wanum anya agidie ewo no nyamfo Elvis o sai mesem no na enika kwanti se wode ne sabeka de wo srada wanum enhwe na wamo emetwa so na entimi enwie asomdue mu ye tie nyina ne se park no no kwenya me ni madawa ene ache back na down chair na nyen na asem de to amekra na ye won ama ise me nyina be du sambe but se be nyina be du sambe be me so na bo so peso ye de obo na o ye de o ye park na mai ntie be se na bo se ye hu se de wo so ye bia na o ye de o ye ntie se contractor na o de park na share sa no ontu wana mo no ne contractor na nye de en kasa no ntibi ni park na nye de e mai be go park no Blaze kukudam na ede abedi agwo park so we play be say Muslim for free ban mo Rashid mo just use a park near park I produce a lot of players ede so that park here that way na Blaze kukudam abego ball so there never ya Muslim adehia wonom ewo kunsu na afi mankranso mabunu bi ewo bema ne de ombo afupa sanse eba ne boro wa womo na womo etiase enti park ne de enya kura o yade to Facebook no so no man ho so pa na dedem enti wanum se wonom mrahye bedwani no nyafo Elvis osai mesada pa any DC ye won potem ho any mpanimfo a wonom eda football dwumako na anu wo mai mu sei womo meya park no emfa ma womo yensem twani Ebenezer osu ansa na kitire nsemi ebae meka wo se SOMPA kasebo na wutie na fofie da SOMPA 106.5 FM Accra na emrahye bedwafo kotena setena mu na wo mu di dwumadi a bebre kye wo madwene na mrahye bedwafo no bi wo ha ye nte wo monka eya na wo ma ye din ewo ho ebi mu die omo ye vociferous pa na so wo kasa ema obi ehu sampa we die wo ye loud eto bitimi kasa he wo hu me mrahye bedwani no ana wo hu se wo gina ho no wo we brofo etia na ma constituency no anase constituency na wo free banade hye wo ho no ena omu di bu akonta ne no na sansam no NDC communications officer wo Doma Central honorable Eric Yeboa kiremese yentimi mfa no mu mrahye bedwani bia ho akonta se wo mrahye bedwani ne ko mrahye bedwamu no wo ye loud wo timi kasa e kire na dwinti e kire wo se wo ye adwuma na nsubira wo mrase ho no wo nye hwe na de enti akofa sansem nyina aba ne se tiefuoi Doma Central mrahye bedwani honorable Dr. John Kwame Edujak ne constituency na de hye ne se wo mu hu no
wɔn ntene nka wɔn nte so wɔkasa asese bia wɔyɛ mumu wɔ mmarahyɛ badwam hɔ nkurɔfoɔ kasa no a nsɛm ado agyiri mmarahyɛ badwani ne yɛtene nka Haruna Idris no wɔkasa kyɛ sɛ obiara ɛkasa no wɔno deɛ yɛnte Honorable Dr. John Kwame Adugya nka eti wɔn ntene nka nti ɛnyɛ wɔn akɔ no ɛna wɔpanyin Honorable Yeboa Eric Yeboa se mesrɛm o mmarahyɛ badwani no ɛyɛ mpumtuo ne yɛdidi bu ne ho akonta na sɛ yɛkasa na sɛ wɔde wɔn dɔ nwura ebi ngo kasa nso deɛ obi etimi kasa ɛkasa ma ne yɛyie ebi sɛ talking deɛ ɛyɛ cheap talking no ɛyɛ cheap obi etimi ka bi nenti mu pese mu bu Honorable Dr. John Kwame Adugya ho akonta mu nhye mpuntu nnwuma a wɔde aba Doma Central hɔ ɛno na hia na sɛ yɛ mmarahyɛ badwani ne deɛ yɛ nhuno yɛ ntese wɔ kasa ne deɛ kasa nso yɛtimi de bu onipa bi ho akonta na anim so obi betimi adwana no mu saa na nso na wɔnyɛ hye ɛnum dwa de esu obi etimi dwa Even say the Mass Central, your 105 communities, and all the Mass Central. The emphasis is MP, Badukuma, now, almost Ubuna. So I become because of him. Sarah saw almost now, Busu Badukuma because of MP freedom, 2 weeks and by. So I buy Eddie Chancey, I command the mass, or buy Eddie Chancey, I command Masufu, but it's okay. Good. So you have Judge MP, the 4 years time, you have a judge now, you have Bunatan, a Juma Bay, no way, about the mama. And I'm telling you, I'm proud of my MP for his first and half years. Why do I say this? Mr. Dama, Yenya MP, Thomas Yeboa, Yenya Master Yafi, I, the friend, Master Yamensa, Yenya, Honorable Kwajiman, Honorable John Kodabija. I'm praying for Nayama Bedrini. Obiam Chami say, within the first 2 years, or the MP's common fund, a year project here, thank you. So here is the case, Yenya MP, within the first 1.5 years, Entiano no, anyone on the Ekano, Yekan Yuma was a casa. Yekan Yuma, Mosekasa. And our Honorable Adugya will come Rashabejamu, who's Wajinawa, or don't sue Jana Num said Rashabeja for New Joe, Manu Casacasano, and was a very impunctu our dear Bantibi Bebu, impunctu no Huaconta Eddie Achremo. Nana Honorable Eric Yeboa, Echremicham say, Obi and Rashabejana say, Yapesi away, no, and as you bunu Huacontapa, Yamfan the Numa and Encano. And was a wisha abuabokwan, apam, ne, asenso, eho nyina, kwan nyina, papai, etimia ye kwan na sa tete se kontebe. Eti wa ye ho adwuma, enye de ehia, ene ye ka ho asem. Yenya ne say bia ye pam nyina nwie. Nanso be ofo do so aye dey. Uye ni na, nkrondo so ti MP bi obetim bia aye dey. Oye, nyina na adakro, kakra ahokọ be dey. Ede banu musu. Nti entam chuku, se de o kwan so no eba. Bebre company ba kwan no kre. Kwan ye ha okese. NDC ni bia da onda. Pam kwan da ho. Nim kro sansu kwan da ho. Nim kro sansu na me ya afere. Nko kwan no eda ho. Yenye. Be ya mani bebe nyampa. Abo kwan ama su kwan. Kwan ni na egu ha yenye. No kre. Dem pese what yase se kwan be ya. Ye kra ye be ye samba if you MP down na me da gine pan za kwan nka breden we betu bana mo nka de mafo nyina ho atọ no so eyi ne mo yima kase enti wogitum empumto de bebre babate kwan bi wo ho ayenye ebi wo ho ayenye enso obesre adehye omo Doma Central so omunya botre na Honorable Dr. John Kwame Adugya kogusu o ye ho adwuma ebeboa party na nkasa NDC for no kra ebeboa wo mo ewo empuntunwuma kwan so fi se papa ba ye afi ene efanie se de wasi abo adwuma no wo mani so pa we ye nsem o NDC communications officer ewo Doma Central Honorable Eric Yeboa kyereme wode tu dwama ye nsentro ni kwaku mensa abrampa etintim ede sompa kasebo afei ko bi mai so ni akobu kase ni ko mu se pen na China mai mu ehɔ ne de ko besa na watwe ni ebusuya se wote se obi a watwi aeroplane pilot no private ni bi na otumi etwie san se eno ho na wo watumi krata editwi as the kwhwe abrosan titintin bi ewa China ma sebi otina nanom siedo ma nipa mako 13 enso eprepra ya na emu aden empanifo se o ma ye hwehwemu awie na owura ni din a wanum enya ye leo wanya finhia no aduosia ensia na wotu plane no ye no aya private one bi efri Pringu district ye no ewa China empotamo na wo mo hwehwemu no wo ma wo se die nti a wade sa plane no ekwa crashe abrosan teten no ewa empotamo ne se wanu ankasa se washa daso opese wokuni hunti ena sebi odi sa enyamra nsam no empanimfo se wagya wade enti wonu ko anete na osode ahonhon ena se asam hye ne so enti no opese ogye ne kra firi ne nsam enu nti ena okoye sa enyamra nsam ya
wanom ese wati na nanom se do nipa maako 13 nso eprepre mu odin wanom si nipa baako a womo eka sa 13 ne ho ne de ne ho atono manura ya discharge no afri ayasabia aka maako edu emienu wo honom a ye hwese Nyankopon be yadom ema wo ho ato wonom wanom si owura leo no a wanya finhia no aduosia ensia no wanyu obi ombeka se onim aeroplane ni twi wonim twi pa esansa 2021 na wanom na sport pilot license and 2024 no so womo ema no private pilot license no ntinku atwi kakra a wo mu nimde ani hwehunu na ehwehwemu aba ene sei no ono a epese wajine kra free ni nsamunti ene odi sa ensemi awrahusemi ne ebegina so na yede anopa no nsia kase bona ba wieye ena fofie da free SOMPA 106.5 FM Accra na ensamo a yede sommo anopa yedi makotene bi ene se Food and Drugs Authority FDA ebokokose na no dwada enso na toy na edi efi bebreba ene se chifa unuane so a se enuane ne manni anamenton ma de hye efse betimi de yare abre nipadua no Oti Regional Coordinating Council no empenifo wanmo ewa Regional Security Council resec no wanmo si 2025 no December ni mo no wamo ni penifo kwhyiai ewo ensem wesisi ewo nkwanta eyese wamo ede hye eto dodo enhyiamudie so na entumi anyirimu afei yayirimu pa Honorable Haruna Idrisu ayo soafo a wo hye ngomasua so wasese obi anasa koda bi wo secondary school no atwetuo anasa second so de bedi obi ewu sa indiscipline ene ye training ton no ye nsoso so e wo Ghana ngomasua mu wasa manfi mesininim nadmo adwumako no sra samra boy adehye se mu a ensuo efa mo no bia ya yede mu akono montra ho enkopem bra wanum bespre ho nyina yi mu awamoawa ene nyade bia efrim potamo wonyuma bedi wachi sansemi Honorable Eric Yebo Kyereme a wona NDC Communications Officer wo Delma Central na dia todwa se ebebu obi ho akonta mmrahye bedwani bi yede ne two scale so ne ebu ne ho akonta nya ne kasa dodo okasa ye e wo mmrahye bedwam ne mom efam ho no enyuma no oyeye no enne sese ye ka ho asam yakwa China memo oralio ya wanya mfinhia na duosia ensia wanum kyeremu se erupra wade kwahwe abrosan tetintin mu emoti na nadam siedo no sana ye nanida ho ye ne de kase boyi esomo no payi eyemme die nyame ehira no akosua ago aboagye obetimi so afrem yakosua nhira mene medoba abena bedu adepa kofi na kasebo ife SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters wo Kumase ye SOMPA 93.1 FM Adamfopa radio wo Paris France Doma FM Doma Hinkro 100.7 Enkranza SOMPA Mensewonom ye 90.7 Techman SOMPA 106.1 FM Sunya SOMPA 98.9 Kingdom so ye Kingdom 106.1 FM Mankasim ene no Kanesh Urban Radio wo so wo Kanashi market a woma petim wo ho decoder so babia radio wo no SOMPA FM ye Facebook page no SOMPA Accra 106.5 live SOMPA Accra 106.5 live no like no share ye ba ya na woni akonakra na fise ne fie dey ahaba ye dese eti wen share your radio so a no share your Facebook and say YouTube no a SOMPA FM live no na wo de ho hyem ye website www.sompaonline.com na nakodje si company limited wo ton adansi ho ne ma hyase kwa wieye enna oboye chidom na no pa no nsia kase bo eno no Leicester Ghana Limited ya stood pace ene the brush ye de chichi yese eme yese ye fam yese wakokodrum enna 21st clinic ayaresabia yare bia omo sanemum sciatica enna wo mo yemu expert no wo mo so ton safro se bra na ebekoye yadam nyina se ema mo monite na ya fofie dai na wa hyew ho yie wamfa ho ankoto nsuom amade anchia so mpaka se bo ameka se nra afofie da no omo kodware nsuom nipa se ne free mu hyew ho yie na hyedem netie SOMPA yadam nyina ase